me comfort back, come me comfort back, come on, pray. I am comfort, come pray, me comfort, come me comfort, come on, pray. Hey, I am on a grenade, you, man, grenade, you comfort by, come on, pray. I am on a grenade, you, man, grenade, you comfort, come pray. I said, we'll go a bar, you found a Brabona, Yamadi man, so the town of you free. And also, Yammy Sam and a bassa wish you more. Let's send you Pavania bonnet in your wood. Hansi, who will send you Panama to be done, we made that. You don't walk on a summer, and down. I pray your pay. I was this another friend in heaven, because heaven said, oh, down. It means about let's say, I may have one, we are out from a cranite for food, we can answer the bill we are. A heavy number, but we are 60 years ago, we are. Let's say, 83 years. Long life. Yes, we are near some one of our side as how we begin. So, we serve you better. Arafo nkomo pakasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ne bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onyo ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadie a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye mochreman anasa wo didafo ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amanye bi a wakom no ehu eburu adwe ne ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen nani na yafa ene wadika so bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesom wo e wo lokretrodo ekwan so Arafo mamu nyina ma kwaba ereba ko akasa mfiri eso enanso ya afofo so no e ya do ye je ka trase na ke ji dem se be ma ke register na o ni tia say so sem edi kan edi tie edi hwe na ga do hu siko ye bra ga ni tia se so e twede ni fo ye ko ti mu nchi mu e de subscription ya hu ya the notification ma refi ye drop video bi a o ti ni bi and 10 times wa na won so get ni ahwe abudwe de get ni ahwe I ma refi say e yo comment ni so o de beto asie wo e wo e le yi e house usunsun IGT MC website ne ana afo enche bi ana drop video bi ana asante kai ejina eye epetwem preach pa ene wo hwe ne sebo ne tutu bia na utimi sanga na ka abofo no mu a won ekasa edife eye nkwaje ho a eno ani abusu something kai preach ne nkasa ni de tu bia se heaven eni ba bia heaven was asase na uboni na upapa obeye no eno ho akatua ene wo heaven nanja wo be kono ye pia pin comfort na aba food or exercise so reincarnation no eye aduma kan tete ni asane wo wona na ege ye nta ehu se obi ewu asan akwa ma ya san akwa bi kama ho ya me na ma enkoje asemu ni nchewo enya ohe akwa ba bi so esi akwa no tete bi ya wo na ro we fa ye jealousy and so shia I have found so far in this. I crowd what the more than I feel that. oh, and the crowd can say, the one I will be a civil, who is a unique party. How the master won't buy a money. The call said, Makuma, you much in the city, selling my clothes, century young on another money, she had every month. Said, I need you to be able to be I am so young. Now the message will be so, and I'm going to say, you so hard and one. So we be especially be me up on phone. She had me doing so food or maybe you na me such down. I also such down. No me no lay na coupon. And then the bishop that the TM said there's something kind of in a chick house with you. Then I'm sorry that now when you see a little bit more money, you are better. I don't really she with you.
ansa ne be wura na something ka ba ne kwa fa san ka create fama no ma hwe for that fee me mra me preaching ye e wa dwa bo biase a aba ne e wo na me be timuchi e wo wuchi we was something ka dey you should not be a who say you see aka or me kura ko mama bi who is our see who is our akwa who is our the ama who is our the ama say who is our o ma wu say you should be by this okay you say on you say we na mti and as ha mti and ha mo ni pa ni what body prayer ni pa kan ni pa ni did already okay we asante ni kai ko bi ayi na because did asante ni kai so no ma so you should so you put ya so you should ready so you for that say you should not sit here did na ko na de ba na asante kai wo tuye ala se wo so asante kai ma ko tu na munamsia na uti se obi abodi otwa me na mu obi a ko aka na asante se ibare tu ayi nkuro ni bai ni bai ni aye nkuro ni ko asante kai ayi nkuro ni party ale tu ni man to je no se to a bitu bi pechi mo ne me ne ti bitu bi ne chi a be du fia no ba na asante kai le to ba no se si o pro no se o me boa o me de kasa mafu o me boa e wo kasa go so the tree now for him we see that issues no be or chi obi ne be na ofema na the kasa we see na kasa abotino so o wa nte kasa ni ya no so ne kulubu no the ball ya think I be enia no be no be no be la ne ka di issues the band is training up na yɛhwɛ ne nkyerɛkyerɛ ɛno bia yɛ na ɔtae ɛde me ma ɛyɛ asuo kamu ɛmma duanamba ɛyɛ ahokafo a wɔn ɛso yɛ nsuo pafoɔ adama bepie mu ɛwɔ adwabo bi ase a mɛgya kɔmfoɔ bi ma ne ɛda fam ɛne wɔn nso deɛ ɛsɛ wɔ ɛsɛ ɔkakyerɛ wɔpirikyi yɛ ma ɛka akoma paa na n'asɛm baako ɔka yɛ a ɛnɛ yɛba ne wabɛtwe nkɔmmɔ sɛ so ɛyɛ nokorɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ reincarnation na aboɔ ntoɔtoɔ so yɛtumi wu ɛkɔ ɛsan baa na yo ɔyɛ adeɛ so bi sam sanse mfo saa ayi preaching no kura ɔyɛ no self nase obi ma akɔ bɛbi sɛ yabosom no kufu nase obi ma akɔ nsa ɛna deɛ bɛfa wonya bɛfa so a bɛde bɛka ne sɛ yabosom mo kufu nase ba abere a ɔmo bɛhyɛ aka mu yɛwɔ kɔmfo wu a sɛ wɔyɛ funu akɔmfo ne abosom ɛna ɛkɔ hɔ ɛkɔyɛ ama sɛ ɔmo nso yɛ abosom na akɔdu fie wɔadwira sumare deɛ ɛwu kɔdu som no ɛsi fie no ɛtwa no ɛmfa wo funu no ase bosom twa mpo na honhom no asi kɔmfoɔ so ɛmpo nti deɛ bosom si kɔmfoɔ so ɛbɛyɛ no ɛtwa no yɛmfa nkɔ hɔ ɛtumi kɔfa funu wura bosom bɛyɛ no na mmom bosom ɛtumi asi obi so akɔfunu ase obɛduru fie a wɔamammerɛ a ɔbɛyɛ ne nyinaa yɛ adeɛ bi a ɛyɛ na ɛyɛ akɔmfo no bi ɛne ɔmakyea mefo no bi woposto bi a na ɔmahyɛ da ɛtwerɛtwerɛ no wodu aseɛ me no memfa ho ne kɔmfo deɛ I don't care they can say whatever they like I don't care because mema ho nim sɛ kɔmfo kora sɛ wokɔm ne a wɔwɔdi a wonko ani ɛtumi ebi abɛka sɛ wobɔ me din no afei na mede mekɔ m'anim mɛyɛ kɛse na obi bɛfisa sɛ baafo gya wo tam bi ɛne ne bɛtena ase asɛ ɛyɛ ana nkurɔfoɔ nsɛm keka bi wɔtae pempem wɔn kakra ɛwɔ sɛ deɛ nko a na baafo gya wayi a ɛne nti da bi osusu sɛ ne nuanom akɔmfoɔ no bi ɛka no nsa ɛyɛ ana mɛte nsɛm bebree na mɛkɛte asa no a ɛyɛ ana mɛpɛ sɛ mede bɛyɛ ase ɛyɛ ana mɛpɛ sɛ ɔmo a ɛwɔ kasa no ɔmo te a na ɔmo bu sɛ asɛm no a mɛka ɛne ɔhwɛ amate na mate no nso mepuvu no wrong ama no mu sɛ saa deɛ na ɔyɛ no ɛnyɛ because wobosom nti bosom bɛtuma bɛkum ɛtumi sisa amena mɛka kyerɛ wo meme bosom bɛtuma bɛkum ɛbi sɛ wobosom nso wodi asɛm deɛ a adɛn na wodi wo nua bi mu nkɔnkɔnsa asɛe ne din ɛwɔ aberɛ a abosom no nyinaa yɛ nia abosom no nyinaa yɛ ahohom baako a wosɛ wo nua
It's a who say we are from na who so na timi ancho. Na me bosom e chewa. Na ko na wo ko je. Ana wo say we are bi di ni ko ko sana wo bosom na wo ko no wa pa no man ti na ka je wo ye ne nya dia. And na bosom na wo ko ye ku to mi na wo ko. Na me ga tira wo ti ko ko to mi. Ah bi ti ko ko to mi. So bi ti ko te ti a ba bi. No le nyama fra. Na wo ma di si wo so. And if you could do me also, it is our bidding who just have some now. What I say, if you know what I say, aha, you know, if you have a make a say, be around this island, you will see me pass 7 Saturday. Reincarnation. I think I watch them and looking over say or say, a new path, a baby, the new will achieve. I tell you, I want to say, why are we here so you and ever someone Then will be another machine, again a machine now. Yes, I know to again a machine. Now we are all a machine. But Kaiser will be as a very the leader. Kaiser will be as a very conformer. Kaiser. Then what we share will be who are the person with the same person. Ah, not to be done about machine. Be another brand now where we be. As I will go about if I'm a Brabona Yamadi man sort of one, the time I'm so free. I know say yami sa na e ba sa buhye mu a na se ni pa wa nya bone e no wu yi ha ti wo mu do se ni pa na ma bi da wu yi na da e ro kwa na sa ma na e da so akra yi o ka yi di asiri o kwa ya I know na friend heaven because heaven is say o won pa down pa it means say wu let's say yami abua na obi asa wo me from me kra na ti mi so fu je obi kra na asa ba bi mu ya heaven na wo because me ya 60 years ago ya me say yami 83 years long life yes bi ya yami asa bo na asa wo bi so na asa ba aha ti ye kan reincarnation o mo so di akoyese won to bi si ya we wu na o sa wu enye ron ko apesi heaven na pisu for the can do di na bo shi and na yet sa reincarnation papa me say yen wo boa e ho na yesiesie ye ho na ye ko so akoti down pa wo so say e ho sa no no ka de e bu ni the church sa insem ebi wo obo wa mo so akonifa e so ni fam so ko so obi anti wa we ba bi ti wo twen ye ka nya hopon a onya hopon na huhum agumia mia na huhum bi o su ebiem awotem asase so wia inframa ene ye nya hopon sa na man musu ne ye ni profili so ti o ni pe bu o a na ni tuntonton chana fo e we dia fo yo asan fo obi anani obi ani su obi ani ba nya mi afo ni pa mi se the bible no kan bi o ni pa na me ni pe bu o kra ya wo mo piefi bi me ba ebi o se na me ka che o se mpini fu o mo ni ma ba ko sem eni bi me ka sa te ka ni ka che o se ni pa bi o no ma ya wo ni se ye wo sa bu shi mo piefi bi na sa wa o ni ya na se o na me ka se o nya mo pon e bo o piefi bi me ba so ni o ni pe bu o so ya boa o se na me ka ni su bi ti o se e mo ti mi da ni pa be bi no ya bofo ena okowire nti okowire mo musa ofo omo ye nso omo to aso omo so ka mo wa to aso hu ya nse o te be bi hu ya nse ofo no du dire bi ku na omo wo so mo na omo e mo ma le se omo na yi na omo da ne ma unni ni se be yi ho ene ba yi e mo omo wire omo kwa yi ene kwa ye mo omo yi na fa yi pa o e fa yi pa se ni kuro bu ha se you go dey bishop you you will know who I know o fi enwire mu ba o mo yo ma di bia se nipa why is go come from an kanda se be bishop you o no ni free if you enwire mu aba enwire mu afi bia du a o mo ya ma ma na enwire no obi wo o mo ye da yi ni bia ya ma ma na enwire no and se go do mo was be bishop da pain na memra na o be ma ba me ya ko na ya ko ti a wa ko se na pe da ni na ko ti ya ni pe fo ku mo na ko wa se Ele kwa midro kana mesema to gamba omuso to efere uni aso a omo unye skanso aha ogemu ni kana wo se ko tana na frawo no obi ni ko ku bewie o ti ku ne resa o ma e musu mu
In fact, you get a walk or more in the children. And I will one is a one should be due. And you'll be on fact, they won't call it down, or move it, come. Or when you move it, you say, you it's going to be a woman now who is shooting at that more than but she will call you. Or move issue. Whatever you call, get the back of the market, so if I walk silent, the other day. Yes, you are more the other said, you might say it. In your old team, one more to be the more maybe. I never could green, more member, young member, or more we find your mom, we your money. It's your tribunal, I want to be told, I want to be told. Some of only a center, only told me I'm not almost none of that kind of discount that you are in discount. None of the sense you never see a chill. Because only if you wouldn't be a never, but then we must search into my bosom to bosom. Aha, you research into your mamma. Once I did your way, I was researching. So until you was as you need, Adam and Eve, more Adam and Eve. If you shoot the pea direct. So if you shoot the pea direct, if you are home the bar, if you view the pea, you can't know my kids because Adam and Eve. One was no mammy on a handle. You see, I'm in a tear, a walk from a woman almost sorry, and I'm married and then I'm so married. Yes, ma'am. Then I'm sure for your one. Yes, ma'am, it is a married. I saw you 2 years. I saw the kind of sound like I could be a kind one. Now, like a yes, ma'am, it is a married. About is a use. So the kind of sound I'm about to initiate the new wisdom. And now, what's so bad? But I make I almost say, on my own. No more sure Bible, not the core saints. Okay. The saints say, who man, what you? The saints, no, a homophobia, only motia, and now Bagana have a man. You had your motia, Bako, Abuchi, for the saints. So Bagana had a kind of motia, Bako, which of the saints. Yes, but the same thing as you are motia. Now, no remember, motia, then went down. No motia, then went down. It's in the air condition. Over that, no quiet now. Quiet, who don't say quiet, but when you manage it all, sir, when I catch you, sir, motia far, we need no 7 years. Well, you know, a young woman. It's on Baba and our night, before we sound say, I'm also say, oh, but if we know the woman, it is all worth your comfort, one city. Oh, boy, I'm which young quello to be, whom as a way to be, or sit the mamma bread behind me. Never remember the moody now to your move, was not my bread. There was a sense you may got it. Oh, I was it, and then is now. Also, and then yes, you move a view. The Jim watching ye, Simon was the apple for a church. And myself, a woman knew how soon. A woman was the young one side, each day, we all say, no, I say, oh, we are Muslim. Now, I don't call recognition, I know that is education. And then so when you be a bread and water to us, import a bushia, say any palliating at the film. Oh, I am not yet to say, say, we are a confused you. Now, it can be here, we can do it. Be a joy down. Be a 7 previous, when it is not a film. Now, we must try to see to or some clothes. A cool Papa. If you will be in the Bono machine, you will be the cool. Now we play revenge to that person. All the makeup. But I wish I am one. And then you was because it's no work with a machine, not a machine and a half. It is not the work with a machine or anybody here, the tennis by a book. Because the machine are machine, and the one who will it's the BRA bread, yet it's near the city before. And to find day, and I know my chef for Timel for Ria Saf, Ghana for, Thomas for. At the first one, Sammy Mawin, Sarah Incarnation said, we are old, I mean, a Sabbath, young boy, so we didn't do it, they are new, and was on to us what the fact, Sam and Grandpa. You look to my young and say, yeah, on for a said,
yɛsi yɛ bo ɔman yankasa yɛ bɛsɛ ɔman ɛnɛ kɔnfuo biara bɛsɛ osi dan na ɔtɔ kaa ne yɛkasa kɔnfuo wɔnyɛ sika o ɛno ana ɛwɔ yɛ ti asi yɛ kɔma kyerɛkyerɛ bibi deɛ yɛ laake we lack that eti deɛ ɛbɛsɛ ne sɛ yɛrɛ kɔnfuo na yɛsi yɛ kɔ buo tia yɛku sɛ yɛ mo tia yɛngu sɛ na ɔbɛkyerɛ sɛ mɛmɛ mo so mo yɛ bi a woso mo so bɛtuma yɛ bi ba mɛ kɔdi a bi sɛ nhwɛ anim that's something nka yɛ nkyerɛkyerɛ no na makyɛn mi fɔ no ɔmo ka bebree na akɔnfo no bi ti so baabi na ɔmo kasakasa wɔn bɔ ne kurom ɛna ɛbɛrɛ kɔ ɛbɛrɛ a wɔbɛgya ɛkran na ɔmo pɛ so sanfo aso ɛnyɛ ayi no ɔnyɛ okurom no akɔnfo no bi akɔnfo no a ɔmo kɔm no ɔnyɛ okurom no okurom no bebree na afrɛ mi po eyi ma yɛ sɛ bosom nkyerɛkyerɛ a wɔkyerɛkyerɛ ne deɛ wɔsɛ ne ɔmo bi da babere wɔ akɔnfo bi so wɔ hɔ a ɔmo te so baabi a na ɔmo kasa sɛ no wakyɛ dodo ɛna deɛ na ɔyɛ nhwehwɛ ne saa sɛ yɛ sɔfo na ne nkurukyi a kɔn bɛkasa ase nti bi ɔmo ka kyerɛ no so ɔmo twa so ɛyɛ ahɔyɛ a because deɛ kɔnfo deɛ bi bosom ayɛ ebi a ɔmo no bosom no ɔte ne yie ɛna saa adwene wɔ asante nkɛtɛ mu ɔde yɛ saa nkyerɛkyerɛ no ɔmo wɔntumi nyɛ saa kudu no ne bosom ntumi kɔyɛ saa kudu so de bi ara sɛ ɔkɛ sɛ obi ɛbɛba na kɔm suo so na ɔde sika kɛseɛ bɛba na ɔbɛnya bi ɛde ama ne kɔnfoɔ asi dan ne kaa kɛseɛ bɛn mu nipa ne ba na mu ɔde ma ne deɛ ɔbɛ nana yɛhwɛ awoɔ ntoatoafo ama akɔwɔ obi a wabu a sɛ wasan aba wɔnyɛ ɔbɛfili heaven sɛ deɛ na asante kae ɛka na kwan bɛ na me nso mehu sɛ akwadaa na wɔwɔ yi yɛn nananom ɛkɔɔ yɛ yie na asa akwadaa bi wɔ hɔ a wɔn foforɔ a ne ne yɛ a ɔbɛyɛ no 3 years time wɔn ti mu sɛ wɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne ba immediately na ɔkɔ bisa because akwadaa 2 years 3 years ti ne nya ade apɛni yɛ ɛso ne nkwadaa bebree ti yɛ ade apɛni yɛ but ne maame bisa sɛ ne bɛyɛ kura ho no ofiri he ɛso bi a na ɔyɛ nsuo mu hima mpo ɛna waba so nsuo mu hima deɛ wɔ so wɔn sɛ ne akwadaa na ebi a wɔnni wɔ ebi a wɔnni baayɛ ebi a wɔnni wei ebi a wɔnni fish ebi a wɔnni apetire so wɔn mu sɛ saa deɛ na akwadaa nso wɔnni so ɔno deɛ wɔyɛ nipa n'aba na saa deɛ ɔde bi yɛ nkwa na ɔdi a the spirit na ɔde bɛ bɔ abusua no ebi etum reincarnation edum because ebi yɛn nyame bɛ sɛ ɔfa saa akwadaa nso na ɔbɛ boa nti na ɔmo akwadaa ne baa wokɔ abusa mo nsa akwadaa wei kura waba adeɛ sɛ deɛ adeɛ si ni nyame bɛ sɛ ɔfa so ɛbɛyɛ abusua no nti bi a ɛda wei ɔmo nfa wei ma ɛde na ɔbusa no ɔbu ti saa akwadaa no ɔmo yie ade nti akwadaa bi a ɔkɔ ebi kɔ ase bi etwa ne ti yɛnyɛ ne ti yɛ ne ti ɛnso because of lack of obi sɛ ne ti ɔmo sɛ tete no ɔmo ɔmo yi tiri saa o tete no ɔmo ɔti fua saa abirɛ no ɔmo sɛ ne nyansa wɔ ɛnɛ yɛ ɛsɛ ɛnɛ yɛyi ku woyɛ nti ɛnɛ rap kyɛ ɛdini gyi mu yɛnyɛ sɛ sapografoɔ deɛ ɔba tɛ rap kyɛ ɛdini gyi mu na nka enyim yi a tete fɔ akɔnfo na ɔmo di kɔkɔ nsa o tete fɔ akɔnfo biara hwɛ ne bosom yie sɛ ne bosom bɛ ti ba yɛ bibi wɔ ne kuro nim na ne kuro n'akyi di hwɛ na akɔnfo hwɛ mu ne nkura ne mmara bi a baabi wɔn kora akɔyɛ akɔmɔ no wɔsi ɔmo ɛha ɛnɛ sɛ baafo de wɔwɔ na abɔnfo ɛwɔ mpɔtam nyinaa bɛba na ɔmo yɛ ne sɛ ne boa yɛbɛboa ne yɛ akɔm kama otu wei so da na akɔnfo no nyinaa akɔnfo sɛ bi na ne yɛ amammerɛ a akɔnfo bɛkɔ no nyinaa ahyia tena asese dwa so na ɔmo ayɛ tɔ wɔ ayewa kɛseɛ mu obiara de bɛka na ho ɛso na obi bɛka na yɛ tɔ wɔ ne fie ha wɔyɛ na mo sɛ ɔno no bɛsum ne ti akɔn no yɛn ti ɛnam sɛ akɔn no kɛ ekyire ma lapta bɛti ma kyerɛ tete akɔn mu ɔmo bɛka sɛ ee akɔn no ofiri bɛti ma kyerɛ tete akɔn mu mɛba abɛgye tete akɔm mu mesi bɛti ma kyerɛ tete akɔn mu ɔmo sɛ tete akɔn mu mɛ mede ne so ɛne ne fɔm tete akɔn mu mede ne so obi wɔn a onim akɔn bɔ otumi hwɛ mi videos otumi ka kyerɛ mi sɛ kɔnfo wɔ kɔn tete akɔn mu ɛso kɔnfo a ɔmo kɔn no deɛ osi ohu yi nana mfasopɔmpa bi wɔ saa reincarnation bi mu ɛde ma abusua mfaso a ɛwɔ so ne sɛ ɛma abusua no sɛbe yɛnya animuonyam ɛne nkɔsoɔ abusua a ɛyɛ a na ɔmo wu a ɔmo san akɔ ba saa abusua nyame hyira ɛwɔ bebree saa abusua no so ɔmo wu ntɛmntɛm saa because ayɛ sɛ examination wɔayɛ exams na ɛbrɛ aso ne mu sɛ yɛ wotwa 80 wotwa 90 wotwa 40 yɛ mpaase wotwa 100 na ɔne yɛ paase ne sɛ ɔkɔ ɛti na abusua ne ka kɔ na ɛkɔ so nti abusua biara ne sɛ afiduro a nkɔbɛfrɛfrɛ abusua nyinaa ahyia na deɛ ɔne ne nua ɛwɔ ɛhaw na ɔmo asiesie ɔmo ntam ɔmo nua na ɔmo de nsa akyerɛkyerɛ bi ankɔ asase a na ɔmo bɔ so mpaeɛ de ama abusua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nyame nhyira bɛba abusua mu
Babushia bi wo ha afidu a omo dia ne se Christianity agreena all night na o se ko muhia e da yesi bo ne bia no ade chiye na sebe previous ye no nsam sabe no se wusu kan samamfo usu cheke dia mo kan samamfo mu bia de chi no mu bia o sisi o mo ntem na abushia no nyame e tumi e wo onyango bi o pede se abushia atopani abushia ayakani abushia ko konseni e ni nyango pepe de nya abushia Kristo de nya pepe and also the better was answer me from what you said Manu sema make say akonfo omunja omunia ho nsɛmka ɛnyɛ sɛ me ho nsɛm nko awo amofo mo keka amofo ho nsɛm bebree nyɛ me nko a ne bebree na so omunja ne enke yɛ ho nko ne yɛ 2 minutes yɛ so yɛ fa hɔ elefie ɔmo sɛ nipa wa ɔmo bɛ me mu awo ɛne yɛ ko wo yɛ konfo asɛ bi ne sɛ wo bo man wayɛ ɔman ni wo yɛ sɔfo so asɛ bi ne sɛ wo bɛde collection na de hwɛ wo fifo wɔtɔ kasa kɛse wo so asɛ bi no Tibi am go ɔman no bi wo collection akɛse no ha wo da na bɛba wa aha sana tie dia mo akonfo mo ni ehu ni ne yɛn ka nokore na ɛdɔm no ɛmra yɛ because mo esi o mo musa asɔfo ɛdaada nti wo ma yɛ nokore no ɛno na satin ka tun kwese me konfo ba kama nokore me konfo ba kama nokore me konfo ba kama nokore aye me konfo kama nokore me konfo kama nokore me konfo yi kama nokore ya ma nokore na di o ma nokore na di me konfo ba yi kama nokore aya ma nokore na di o ma nokore na di me konfo yi kama nokore so ɛno sa wo ɔse wo kwa kire sɛ konfo bi a no yɛ konfo so kan nokore Yesu man kai menka de wu fa wu ya o men se ni so nti konfo bia no twese o ka nokure enu ti esi akom o kom no wa no ni dua o nya konfo akun yo koma nu na e bi sa konfo se akonfo do se de koma nu na so sa wo ya ka ah wo ni bi ba na bo enu we so ha ni tu we so aka o se ojo aye ojai ye ojai asantin kai ojai ojo aye ojai ye aye ojai asio pamre ojao asantin ka osi mo koma mo hwi bibiem mo hweye akonfo mo koma mo hweye bibiem mo hweye akonfo mo sa mo hweye Muheye akonfo ye mo ko ba muheye ni wie mu a muheye akonfo mo ko ba muheye ga ene ye o ni bere du o mu ya akonfo ke so mo cheche na ma de se lo ya akonfo on ba to be cheche die wo se wo ye ni kwa se wo ye ni ade they are even better than we the fetish priests how me se o mo ni wo bonza o mo ye bibia che ni pa se ni pa na be chi akomuna tu oye bibia chi pa se ni be chi akosumati ba wo konfo na wo so ba kumba bo se ni pa na wo ye no ti wo di go bonza nti kwa be na mo be fa so asa twitwa 19 ni kon saselo e be firi mu ama kon kan sa na tie dia befo no mo so mo ti ku o mo ti ku so mo na ti ku befo no mo ti ku o mo na wo so mo be sa dia e tu chat so befo no mo ti ku mo no be sa dia e tu chat because me people nyina be dia dan se me konfo je be bie no abefre ho na je obi a me dia bro be kwa me na wo wusu nti me ba me free wa na wa wa say you feel deep but no che wa che ba ne fo wa jini o kwantinti we wonya sika wo fa sika si dan o ma sa da betra ha ko o ka ma uti so o ka bia o sa ko fuma bebe na no ma sa bu abofuma enye wo nya na tan jogu wa no afem na na je wo and oba we say this na apostle nti e be ya fa wo ma ha bi so what is so what fa bra ko abo de me ko konfo bi a wa se na issue to o se na pray atrás do issue to issue yes issue to abo no issue to but na ili na no ni de o mo ye issue bi an se di positive konfo bi fa se na issue to issue to ma grade de ye go sabe na fi na konfo so friend to ma akudwa wanase ana me ne makora ba o 6 na
Yankona, Yankosili. You will miss I say, I only need dog. You know, we see the young or just. We know my friend French, you know enough for. Yes. Maybe probably change your call for you, someone for. Yes, some people could buy what this can achieve, which you have to shop and punish you. Let's see. Hey, you really have a check on for the favorite Damasi. How Damasi is not some of Bruce will feel. Fish, we may have a fashion shoot over the. Oh, baby, and our baby. Would the maternal fight. As you are from Damasi, of Mosul, as you will give us no such so, it is how you win there, as many and some move. Maybe over here, many shop. What do you have a probably show a bit out? Who many children show a bread once and half mamma? And then my most shows are over your way public. We did not tell a who I was answering. And now, as we are also so fast, and one will be not too long. Oh, by the end, a piece of one of a come for a day. Tia, we say, we are see the way see, near you ain't here. Not your found what you know. And about food, therefore, a plan was said, yeah, you live wrong, if you walk one room. And then, come on, you're teaching your flower incarnation, so I saw one Papa, you, sorry, dear, every part of the show, you hear the prayer of the show, and I have to. Actually, subscription here, no notification, I didn't channel, who put me any deal was, fat was a best in fact, I'm also my DPMC ranch. But send what you share, I won't come back. Actually, any day, my friend. Yes. Certainly. A dear channel now, and Komapa TV channel, and I'm the authentic man ye, and Komapa TV ye. Me say, and Komapa TV, Paul Amantem and Sumus de Campo. Mona sebi previous matter kesakasa so to coach your master to your senior you na aye enya kroma be cha ukwa be hi ni be you aye Enkomapa TV Paul Amantem most de Campo na mo sound no kwa de edi boy